nyina enna enya ne sede anopai yenya no Awurade ayadoye na otwetwe mu no ye ba wonche eno betu anamon e Awurade asemu enanso Kristo di acheye yente bone bia runyamfo ayi nkanede da amen no kware jide asafo a yewu Kumase Sokoba Wood Village ana kwesara no pen so woni ahia ene entra kwapem bra na nkono ebebo sa wo hwe eye program no a na etwagu TV no so sesi ya se de bia ye ba ye ka ho asem no nanso mpa abo a eba so on the 6 na se wo hwe mu a na otwemienu sende pepe ana program kesie ya ye de emuni nsopa bone afiri abrabo so baso ndi bomode na bra guso ebo ho dawuro no boabo ho ne siesie ho na 6 na eye April no ne kosi adaso no bepiem ewo Kumase Sokoba Wood Village number no at the screen na se the phone number ni sisia na eje dwumadie no ho nhiremu bia esese wo hunu na bibia nso etime ayenkoso ka na hye no se kwosiara no pa na ye hyase no ye pon empabo no pa anwumire no eye deliverance service na bibia ye kama ana no pa no anso no ye hye empabo na se a direction dikai nti na nadwo na ya ye deliverance ankasa serba ya yesu benya wochie na ne juada mpabo na toaso ebrada mpabo be toaso ukuriada eye mpabo no pomponso eno so direction wo mu a osuru nyankopon akasa edi akwankyere begu akwam amatoto a ebeba serba ya wonso wane mu nto tunu nyamesumu eno abrabo mu no eno ma betimesisi ede mu tene yawada so mpabo no be toaso efiada no pa ebe mpabo no na nadwo eno na yede akwankyere a etwato egu akwam ewo Kristo Yesu dinim ama wodi nkunudie efranka no akowatena ye na wonso so wahye Kristo edmanyam etwara wo hwe Kintom TV Two Church International Kumase Sokoba Wood Village giga omuni mpabo kese no na atwemienu pepepe se ne ana dwumadie ne baso nti boa ho na ebewuram number no the screen so fa na ene so pani ne ho nkomo na onyame emie kwa Kristo nhira na amen aye nyame asem ne ntino yebebo mpaye atudwumadie no ahye Kristo nsa nti ebema yenua ye Samuel owisu abompaye ede amaisam emompaye emenase ayofo ebompaye o ye nyankopon ene abankase atumi mu hodenfo no pense de wase ekoso a shudi konkona hotie ne munyam se ayopo tumi no hoden so aboye ho ban de bedu Kintom TV asondwem ebebi asonso wakwado asem bromai miso mpa chose koso hu ye mobo na fa bone ma to nyina che na se de da ma otumi no konkono bu yichi dom no koso ma otumi no konkono no hoden nya kese won so amen na na otumi no so man de nyina wie pepe hwo no munyam ye nyankopon ne abankese abeka na ma ya hoden adom ne nti amen amen yo yenu asam ya dase yo ahwefo ene dodo a sabre yenu mohia ewo Kintom TV so mesrew edidiem se bomodina na ebu bia mane se eye no kware gidi asafo a ye wo Sokoba Wood Village ebre no aso Salvation Hour edwumadie no edru so nti dodo no am join ne na dwumadie no enyankoso dodo a ehwemo media no so Facebook, YouTube, TikTok moso mon share la video no ma foforo na bibia enye kama Kristo nhira yenda amen na otwetwe mo no ye no be kasai na asemo a de ba ye no yetudi se angoma be na odiwo aha the book of life enkwangoma eno asem na nkonkro efa ye so ebeka ho asem ene asemo a ye de ba no ya 2 days
Mpaebo Tumi Yɛ. What prayers can do. Sabrofo no yɛ. Deɛ Mpaebo Tumi Yɛ. Mpaebo ɛyɛ nkitahudie a yɛne Onyankopɔn edie ɛde yɛhia deɛ ɛne akoma so nsɛm ɛto Israel Nyankopɔn anim. Praise. Yes. Nti onipa bia asase so wabepie so no na otumi bo Kristo di mu mpaye bia no wɔyɛ nkunimdifo ɛwɔ na brabom. Nti na no pai me no bɛkasa fa emfasodeɛ ane nneɔma a Mpaebo Tumi Yɛ. Sɛ so bebre asetire mu a dodo na ntimi nya mpaabo sesei. Timbo mpae. Me na meka cho. Bebre ntimi nya mpaabo. David. Titu ni Kristofo. Hallelujah. Amen. So what ntimi nya mpaabo fo a ɛbɛyɛ dan na watimi adew ho afiri ahombɔne nsɛm. Asase a me no mienu ya betena so we no. Me pa kyɛw enye se na Yakobɔ bɔ asase o. David. Nyese na Yakobɔ bɔ asase otono bo ase nwuna asase esiesie ne kama se nkelipa metena so ema ya setire mu no enye anigye nko a. Yes. Nanso wɔn mu di kan betena asase we so no omo ya asode etia Onyankopɔn asɛm. Ampa. Nti enam so ama Onyankopɔn so efiri ahometiam adumi nipa adumi asase kan ho. Yes. Nti asase a meka wasma yeti sesi no yabonudua. Abondua. Yes. This earth is under curse. It is a one more day. Not one you want them paba. Unyume nyina beka chi. Inshanka oba de da. Amen. Me se Deɛ Mpaebo Tumi Yɛ. Ho asɛm na meka kyerɛ wo. Nipa odi ka beta asase we so. Asode nti Onyankopɔn abo asase dua. Genesis chapter 3 verse number 17. Yanko. Genesis chapter 3 verse number 17. Yes. Na Adam deɛ. Wɔse na Adam deɛ Onyankopɔn ka kyerɛ no sɛ ɛbra Onyankopɔn de onipa beta asase we so no. Wɔde mmara ne ahyɛdeɛ ma Adam. Yes. Anu wɔkyerɛ no abrabɔ ɛsɛ so wɔbɔ. Amba. Adam fɛri Onyankopɔn. Nti abra otwadi abonsane ba asase so na wɔbɛsira nipa no. Wɔbɛhuru sɛ Adam afom kwai. Yes. Ɛdeɛ ne siye. Na Onyankopɔn ka kyerɛ Adam sɛ nti Onyankopɔn ka kyerɛ Adam sɛ wɔtie wo yere ne. Sɛ wɔtie wo yere ne. Na wɔde dua mehyɛ wo sɛ ni bie no. Na wɔde dua mehyɛ wo sɛ meni bie nti. Nti wadome asase no. Hallelujah. Amen. Ɛbra Adam yɛ mfonsuo no anyene mfonsuo antum. Yes. Ɔde kɔhyɛ ne yere. Na ɔma Onyankopɔn hunu sɛ Onyankopɔn ayɛ mfonsuo sɛ wɔde ɔbaa no bɛka no ho. Praise God. Amen. Eti ama Onyankopɔn tie mu ka sɛ ɛyɛ bɛyi sɛ wɔtie wo yere ne. sɛ wɔtie wo yere ne. Na wɔde dua mehyɛ wo sɛ ni bie no nti. Dua mehyɛ wo sɛ ɛni bie no wɔde bie nti. Nti wadome asase. Nti wadome asase. Na yie mu na wobɛdidie. Hallelujah. Amen. Ti asɛm no yɛ o. Me se me no kasa fa Mpaebo ho. Mpaebo yɛ anomonti a yɛne Onyankopɔn ɛna etu ɛwɔ honhom kwam. Eti mfasodie bebrebe ɛwɔ Mpaebo. Eti obi a wohwɛ me bia da wotie me bia no mo wɔ ne me Mpaebo. Nyɛ saa ahombɔne bɛkɔ tia wo. Ampa. Nti Adam a odi kaa no so ɔte ɛbra wɔto mmara no Onyankopɔn agyina Adam mmara to so ɛbɔ asase wɔ adua. Asase eti so no it is under curse. Ampa. Eti wɔka kyerɛ Adam sɛ wo nti wadome asase. Yes. Tiɛnie wo nti wadome asase. Kakakɛ mmame. Antoaso no kyerɛ sɛ yes. yɛmu na bɛdidi so wo nkwa no nyinaa. Yɛmu na wobɛdidi so wo nkwa no nyinaa. Na ɛnkasa ne nantwanse na bɛfifira ma wɔ. Hallelujah. Amen. Enti Nyankopɔn asɛm no meyɛte aseɛ sɛ Onyankopɔn bɔ nipa ne nkeni kwa sɛ nipa brɛ. Bɛrɛ mmarato ɛkɔ so nti no afei de nipa bɛbrɛ. Ampa. Tempo nkwa. Bɛsɔre ahomakye adware akɔgyina kaa kwa ho no mmiɛnsa akɔdi paa ɛnso fira no pakɔ bɛma nwummerɛ kapre kora wunya. Kapre man nsɛm. Hallelujah. Amen.
wɔse wonti wadome asase ampa na nankyɛmse ne nkasɛ ɛna ɛbɛfifira ma wo enti saa nkonnua bɔne wei wɔ ɛberɛ Onyankopɔn kaa saa kasa wie no ɛhyɛ ase yɛ adwuma ɛwɔ nipa abrabɔ so ampa ɛfiri sɛ Onyankopɔn tumi ɛna na ɛbɔ nipa ho ban yes Onyankopɔn tumi ɛna na ma nipa ho tɔ wɔnom so te aseɛ yes nti ɛberɛ Onyankopɔn twe no firi nipa nkyɛn no ɛmaakɔ ma Satan ɛne demons a ɛka ne ho no ɛtua no mo ɛba nipa abrabɔ mu sɛ ɔmo bɛsɛ nipa ɛnyina soɔ mesi sɛ wohwɛ me na wotie me a tie me yie ebinom a mepamkyɛw bebree mu na mo haw ɛne atetee mu na kyɛ sɛ mabɔ mu abuo no mekafo Yesu Kristo asɛm tumi de ama wo ɛyɛ mpaabɔ kwan so nti sɛ wontimi anya mpaabɔfoɔ a ɛnoma ɛsɛ sɛ ba wo nkyɛn wontimi hu nti ɛberɛ Onyankopɔn tumi asase ɛne nipa wieɛ no ɛmaakɔ ma Satan ba nipa nkyɛn so wote aseɛ ɛhyɛ aseɛ sɛ ɔmo tɔmɛnti nipa life nti ɛnam saa yɛ so ama sɛ honhom wei ɛbɛwurawura nipa binom mu ebi kɔtena me bom ebi kɔtena nsuom ebi kɔtena ewiem enuam ɛna binom to nsa frɛ demons no sɛ afei ɔmo mɛdi hene wɔ ɔmo abusuam ɛne abrabɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asetire no adeɛ bi ɔmo nhwɛ bi ɔmo nsa bɛka because that time no Onyankopɔn apaa wo yes nti nipa hyɛ aseɛ sɛ ɔmo de ɔmo ankasa adwen ɛnante nhyɛ nka ɔba deɛ din daa amen nti sɛ wohwɛ yɛ asetire a yɛtim siesie yi a sam yɛgya no mu a ɔmo dii kaa no wohwɛ ɔmo amammerɛ ɛne abrabɔ ɔmo bɔɔyɛ a ɛsiane sɛ ne ɔmo po Nyankopɔn asɛm nti no wɔn kasa ɛnante wɔn kwan a wɔn pɛ so nti ebinom afiri Onyankopɔn akyi ekotutu nnuro ekotutu abosom ɛde bɛkyekyere mu nusua nti abusua gu hɔ no a wobɛpie mu a sɛ ɔte aseɛ awɔwɔ asɛm ɔden ampa ɛyɛ gyinahyɛdeɛ bi a mpanimfoɔ no edi kaa no ebi ka etuyɛ yɛ abusua gu hɔ no a wobɛpie mu a sɛ ɔte aseɛ awo bebree wɔ hɔ na sika lifi hɔ ɛfiri sɛ abusuapani no wɔdi ka kyekyere abusua no so ɔde aseɛ mepatwɛ bebree na ɔhaw bi ɛwɔ abusua nim ɛnti deɛ bɛyɛ no ɔhaw no bɛkɔ no nti na sɛ sɛ wɔtua na mahwehwɛ nyam foforɔ akyerɛ kwae ampa tɔkwa na doro a ne kyerɛ de sɛ awɔ no ani fie ha no sɛ mobɛtumi awɔ deɛ a agye sɛm sesa nneɛma ma mo sesa nneɛma yes mobɛwo ba sika deɛ munya bi abusuapani sɛ yɛde nipa ɛna kyikyiri kuro hallelujah amen na wagye atom na waba na nsonsansoɔ bɔne no a ɛwɔ akyire no na ɛyantam wɔn a ɔmo bɛfiri abusua no mu aba nkyirima no so no na abɛyiri wɔn kɔn mu mɛsɛ deɛ Mpaebo Tumi Yɛ ho asɛm na mɛka so ɔte aseɛ ɛti dudu asɛm wɔ Kintom TV so wɔ mepamohyɛw wɔnti no Onyankopɔn ɛnam ɔsɔfani odifo Jacob bɛkye so ɛde nanso mpaabɔ si hɔ a yɛto di sɛ onimu ni mpaabɔ kɛseɛ gega na ɔtwe mmienu sɛ na ne yɛhyɛ aseɛ nti baabi a wohwɛ no firi bia namba no da screen ase no fa na frɛ na gye direction ɛbrɛ mpaabɔ no bi na Onyankopɔn nyi nso bɔbɔ no mfiri so amen nti aberɛ a yɛgyanom atu saa na ma wei ɛkɔ hwɛ ahombɔne akyiri akwae ɛde wɔnom yɛ wɔnom apɛsɛ nti no Onyankopɔn nso so ɛkɔ so yi n'ani hinta nipa nti ama ɔhaw bebree egu nipa so Psalm chapter 5 verse number 2 to 7 Lamentation chapter 5 verse number 2 rapture say wɔse yɛ gyapadeɛ dane ahohoɔ deɛ eti tiani o eti ɛberɛ a ɛgyanom dii kae atua na mo ani kwa so wɔ mu tuo no ɛma honhommɔne bɛtɔɔ nipa no bɛnyam yes ahombɔne sɛ abɛtɔ nipa bebree ɛne bɛnyam bebree so ɔte aseɛ yes eti wɔse deɛ bɛyɛ wɔse na yɛn gyapadeɛ dane ahohoɔ deɛ yɛgyapadeɛ adane ahohoɔ deɛ na yɛn fie ayɛ ananafoɔ deɛ praise God amen eti sɛdeɛ mede kakae so ɔbɛtɛ asase wei so no wɛ ɔn sɛ asase wei no Onyankopɔn asɛm sɛ wɔdi ka bɔndua ampa eti ahombɔne adi ka bɛteki place ɛwɔ nipa abrabɔ so yes eti sɛ wobɛpɛ asase wei so sɛ kinkirai na wɔnhuru Nyame akyiri akwan hwehwɛ na wɔnyɛ mpaabɔfoɔ a ɛnsoroma a wode firi so baeɛ no wobɛpɛ asase wei so no wabusua mu a na wɔmde honhom tapoli akata so ampa mpie na adeɛ yɛde tapoli kata so a ɛhyerɛn ntumi nhyerɛn hallelujah amen wosɔ bɔb na mepatwa wode adeɛ ekuru so a ɛbɛtumi ahyerɛn ntumi nhyerɛn
enti anoma asesa bali pa be brabra bom ani asetua mu no demons no agege dodo na de akogu baabi amba enti padwo mu no si dia bai Lamentation chapter 5 verse 2. Yes. Wose na yejabade adane ahoho de. Yejabade adane ahoho de. Na yemfia ya na nafo so de. Hallelujah. Amen. Obi fire so ti ase. Ejabade a onyagopo ene metim paso eyama no. Honam fomu no. Akodi baabi. Obi timi bobra eye ejabade bebre. Ebe wi ase na nipa bia fakoti kwai abagine nyina fere ne jam. Yobo onu a nanu monyam nyina wona wadiem ne manya bete na bonsanfo asori atia wade no megu no obi wo onu kura no a otimi ne kunu ebo bra sifie ye dwapade akese edu bra oba no ebete ne bra so aba no na be ma no asi empena twem batwem pena di oba ni saa akopem bra oba no ankaza be sa ne niam akọ ne busua fie imanko yo ye fonu ebrigu adwuma Jame so amen. Amen. If you call them the aya ahoho fo dia na yemfia ya na fo dia yemfia so ya na fo dia na ya dane dane nwisia ni nyanka janum sa demons no adwuma di omu ditia ni panintino ama so ya bai ya dane dane nwisia ni nyanka ni bebrebe awo ntwetwede e wa asase so bebre Ishall go about the da. Amen. It was for some in a routine. Me say, and Pabo to me at the end of Pabo to me at the end of and for so on Pabo him. It is Chanamo should yes to kiss at Tiraquai. I will not so feel about Pabo. No, your man to be daddy. Ishall go about the Amen. First number 3. What was I? Na ya dane dane nwisia ni nyanka. Ya dane dane nwisia ni nyanka. Na yen nanom te se kunafo. Nanom te se kunafo. Ensuwa yenom ni yetuaka. Verse 1 Verse number 4. Kwa ensuwa yenom ni yetuaka. Ensuwa yenom ni yetuaka. Na yenyina wotoma yen. Verse number 5. Verse number 5. Yes. Okura yen kwachi kan yen ko. Ta omboni ni kura nipa bebre kwachi. Baabi ni kwanso okokura no owura. Ye bre no me Ghana for mrantie, Ghana for mabawa. Yes. Namsa wor ko baha no de ababa o hwe wa o de hwe wasetenem emankoyi etuma bia ni wonu ma ho fansan kaye se wu obie nipa baako wosua carpenter wosua mason wosua ayi ya kana say painting wodi mate pay wakotre ke pay organizer nyira wa de fit ekemu ayi fit adwuma pay na so busano 500 Ghana cedis kwa wonya bi You shall go about the leader. Amen. Me say our body ya tuma tieni power asasi we so. It's a bro wo so me na wo tiemi. So po chani ya dance ya. Tiara mo be yam pabo. Na empabo tumi wom. Onyago bofo so age ne ma efra ho boni yes. Jeme so amen. Amen. Kasobra. Lamentation chapter 5 verse 5. What was I? Okura yenkwachi kayenko. Okura yenkwachi kayenko. Na yebre. Wama yenya homeye. Wama yenya homeje. Verse 6. Yes. Yedi yehuma misimini ya Syria. Ya baba wa wasisu a utu so nyagopon na ball se obefa ware so ahyene ne monyam amabie kana busu afọ be wiase no na mema so. Sister, uhiem babo. I'm telling you. Anya dress aba dress apompo nufu. Abegu abontia hye tade ntientia na kyese be ma be wawo. Baby. Ente sada. Yobu hono mu a so tiase wo yo ba kama yes. Wo ye marriage material but spiritually ya dan be ma. Me na we ga sho. Yo ba ma bu onso a wo mu no wo no kese na atumi a woni fie awaren. Amba. So tiase yes. This is all power. Sanye Kristo tumi ne mpa ba e be dan wetuma de ho. Ntimi ne ho. Obabi aba no okọ eye huhuma wade eti mpaba aba so on the seas no fa hu be wuram yes na yam pa wo chia ne fa hu die mfama wo ni nya sunje fa obra amen verse number 6 yes yede yehuma misimni Assyria na yenya duane dia amen hallelujah amen uni abu wo fa se bi wo dofo mu wa pontuom ne buta nyina so okobi pa ababo busua aba okrobi aso so na so okoya afekura na nyoma sai sinachi kwai koka kontu you shall go about your day amen you say yet boni asase so yet numi asase so eto obi a wo hwe bia la oba danse wa brabom oba kurudie wa brabom oba sisem yedie ni ahoto eli dan kwa fa no aje so ye mpabofo
Mpaebo Tumi Yɛ biribi. Sɛ Mpaebo Tumi Yɛ deɛ nyinaa yɔ. Ampa. Na ɛkɔ Onyankopɔn ne monyam. Gyeme so amen. Amen. Eti abra Jeremia ɛka nsɛm wei kyerɛ no. Wonim sɛ saa nsɛm wei akɔ so ama ɛwuwura nipa bebree abrabam. Bebree. Ama titi brem abranteɛ bi nso abusuo kɔ firi mu no the same thing. Nneɛma nkɔ yi. Nneɛma gye nsamu. Nkan 7 into aso. Gyeme so amen ka 7 into aso. Lamentation chapter 5 verse number 7. Yes. Yɛ gyanoma yɛ bɔne. Yɛ gyanoma yɛ bɔne. Nanso oni hɔ. Na yɛne yɛ so wɔn mu yɔ. Hallelujah. Amen. Social evil kura ne Ghana yɛ busua yɛ timu a. Africa ha na demons no ankasa besi wo makonwa. Moses wo makonwa wa ha. Africa ha. Yɛma kuntia. Ha na oyɛ ba pomfo no anhwɛ ohu yi a obawo ba no na akura no asramasɛ no. Asramasɛ no. Tie kakraka. Abrochire asram yade nso bi ne ho. Nso hanko ade bi wa ha. Bi wa ha. Isaga ba de di. Amen. So yɛ bibini Ghana ni na wo hwɛ me a. Enkasa Ghana sofo nyina nye o. Enkasa nsori bi asai. So ɔkyase. Na mom ebia na wonya uhuru. Asɔre papa ɛsɛsɛ wokɔ na mom kɔ bɔ mpae. Ampa. No cross sorrowful any True Faith Church International. Sokoba Village. Ye no kura ankrofo a Onyankopɔn de asempa na asomai. Na ɔne asempa no to mi so power gye e ma dodo a e ba hwe Kristo akira kwa wɔ mpabom. Iti fa wo ba wuram. Na so babani a Satan ade agu so no wonyi mfiri so. Amen. Amen. Wasi ya jama ya bai. Ye janoma yɛ bɔne. Janoma yɛ bɔne. Nanso oni hɔ. Nanso oni hɔ bi. Na yɛne yɛ so wɔn mu yɔ. Eti nioma a janoma di kai. Eyiri ti ayai awo ye busuom ene mo ntiase. Because akwankyere mu di gu akwa mu no ye nim ane akwa akoye. Enim. Ana no so kura dantan a obe Kristo ni oni bonsam ni apam. So ase. Yes. Before so obetimi ade ho every demons we isam ane efie tumi isam no ade so tua na mo ye mpabo. Na mpabo mu no Onyankopɔn na mitumi so de wo ma akwankyere fi Onyankopɔn agu akwa amu ade ho. Bisi Deɛ Mpaebo Tumi Yɛ ebi na make ka kyerɛ no ma hyɛda na ngo kɔ firi baabi sɛ na bɛyɛ a wobɛte nsɛm na me no kana se gyeme so amen. Amen. Nti abraba yɛ obi saa abusua mu nnome ɛne mu asetena ɛne ho akɔneabadi a ɛtiti nipa no ebi kɔ so titibrem kai brɛ so sam nwoma no eti baako no First Chronicle chapter 4 verse number 9 to 10 awonya ha ebi kɔ so titibrem na yɛnhwɛ owura bi abraba na owom ene no mu a otuye eye True Faith Church International Kumasi Sokoba Village oti branch na mote yenka no program kesi a eba so aro ehu da obo ne eguso a yebo na ansana program no eba baso aro me pacho bebre nyame asema ye kan tiemu asam na fotua no na enkurumye furumu aba so amen. Amen. Fasobra First Chronicle chapter 4 verse number 10. Yes. Na yabisi nya nyumunyam sini nuanom. 49 59. Verse number 9. Yes. Na yabisi nya nyumunyam sini nuanom. Wasi na Jabes enya nyumunyam eche ni nuanom. Na nina tuni din Yabes. Na nina atuni din Jabes. Asia ne sa mede ya ne wo no. Hallelujah. Amen. Wasi Jabes enya nyumunyam esini nuanom. Odofo a wo hwe me. Abusua ye didamu no. Wo akira na wuse dua esi wo kuhu. Beboa. Bere obe ho a dua bi esi. Se wa anyere wo ho a o ma me side. Mu nyina no mobotena wo hia mu de akowom. Ampa. Ya obusuo bu ho no mu a nipa bitime kotena se kyekere etia mami wefu ma papa wefu ma se na ba ya emu yedie no ebekọ one side. It all show me one kase bu nkonta na he wasetrem. Nshanko ba de din da. Amen. Eti abra Jabes atra se no. Wo rusa abusia wo ba premo aya abusia bone. Wo mu nyina nya no nyam. O ma me ma wo ma wo no obi anya no nyam. Yes. Nshanko ba de din. Amen. Ana nyum nyam so no yam fasika na eto. Amen. Efu Nyankopon che na eba. Eti Jabes trase wo se won tie na mo anhwehwe Onyankopon tira kwaya. Wode saa ebekọ huom na wasa ko huna ma no wagya Nyankopon nsam. Eti Jabes Bible say wonya enumonyam etre ni nuanom. Yes. Yes. Na nina tuni din Yabes. Na nina tuni din Jabes. Asia ne mede yaw na wo no. Hallelujah. Amen. Dia ma Jabes abrabo say ye nyina ye edia na wofo ede to no. Yes. Orofo wo hwame edi kura da so kura timi mo abrabo say. Akosi bedi ako.
bedi akon let us abraba na wo bon akudie nkwa ho akudie nkwa ya bebrese ya waje let us abedie nkwa hallelujah amen edia ededa yaso akwatumi esanka yenhira kwa beni akua bene abedia mene wo wiase tetefo ne o ma haye o ma haye papa o ma fa Kristo kwaso jemeso amen amen to ro fo wo hwame ebrebi duru sa Onyankopɔn no nyam tadi awo yasetan ya brabom yanso nyame wo hiam yanso nyame wo ahokyerem yanfo so ne awrawo ne Kristo achi enya sa na Kristo hyehyɛ no it is all show me na wutem na padanse alifa wudama okra tianemo na empabo a eba so fa wo bewuram sisi pra yempabo fo yes na empabo bu obonifo no mpokyerɛ ampa Ishaka badodi. Amen. Fasobra. First Chronicles chapter 4 verse number 10. What was I? Na yabisi fro Nyankopɔn say. Eti jabisi tase wuro say. Se wantwe na mo nkɔbɔ mpaya. Enya de se obetimi adi nkuru wa brabom. Ode tale ana why? Obi se ne bokuru emem. Ana na braba ya basa. Eti otua na mo nkɔbɔ mpaya tire Nyankopɔn say. Yes. Na yabisi fro say Nyankopɔn say. Mpaya tire Nyankopɔn say. Sanka wu hyira me. Na wotra me hiem. Na wo nsa demachi. Na wo boni bia mayame ya. Na wo mayia bia mekame ya. Hallelujah. Amen. Wasi sanka wu hyira me ya. Yes. Jabisi pia bonten a obeba no na ne nua manom na anu aduane asi wo. Chance na aduane edem no ehu nyina titi. Asia bone tokro ne yatwa fufu no bi di atare. Asia nko ne. Yes, said e beye a enkwa ne nwurungu. Esoro nko ana asia nko. Eno kura esi potono soro ho. To pie basa ne a chance waduane ne si wo no. Hallelujah. Amen. Sanu obu ho na bra ba yo. Yo ni bobu ho ma me kasai. Wo fi so no hu sika pa yo. Hu sika pa. Yanso efie tumi asori etelema enne wokwa abosiabo. Brother, what is that? Charama what? Mani didn't know you. Na mani ne di wani sa ye. Ne rent kontumi ntua. Obu ama wo say ekanti ya betwa if you light him. Ekanti. It is so ntumi na fi ho. Obu obeda ho machen one. Hallelujah. Amen. So say wo hia mpabo. Na mpabo no eno no Nyankopɔn gyina so abubu mpokyera. Efi ni pakom. Ampa. Eti mo bi tufo kancho say wo tira fi bompa onyame betia nya no kra. Nabi. Hia nyame difo. Ahokyera eba so sa amanye bi ba so a yentra fie ahwehwa danse aya no montuo ewo nyame fie ishaka oba de dina amen eti jabes etiana mo so obo mpale tro Nyankopɔn ye se nyame tie no a na ofense Nyankopɔn se eti otremu fie Nyankopɔn se sanka wu hyira me na wotra me hiem na wo nsa dimachi na wo ma boni bia meyeme na yie bia mekame so amatomia na Onyankopɔn ma de osere ye ni nyina bai hallelujah amen anem papa jabes ko boy ntino Onyankopɔn so ye de bai o ma de osere na bai o ma pa ya wo boy ni de obi se nyina bam yes Mpaebo tumi wom Mpaebo yes ishaka ba de amen. Okay, John chapter 14 verse number you can say John 14:13-14 wo ba no a Yesu Kristo no ankasa ka kire yense mummisa na me de bema mo ampa ade bia mo bese no midin mu no de bema mo yes Yesu Kristo had the privilege na mare so just say it may be bia ntu sa kire ankasa oh mpa na ba menya danse it matoma dwenem wo yesa hombone bekoso di sunkunim ampa be se Mpaebo emu onfaso bebre Deɛ Mpaebo Tumi Yɛ no ebi na me ka sha no na ja bi sabra bonyo yes ne na fofo ko ntimi nko ntimi nko bi obi etibi anya 47 years wontimi kura hadai timi hadai oda so de da na fofo njai hallelujah amen yoni pobu okro timi se na bra bon Onyankopɔn sisi de man se enka otumi ayɛ oba ho ade a enka na setemu yedie nyina no na ni fi abonsanfo aka kire ne se wo yama ware a obedi ye ntema nware Ewurade fa bana nche amen Ewurade nyifu Satan sam amen Ewurade nyifu hombane nsam amen wait na omuni pabo kese e baso yes the brother e ma bibia ntu sa kire ahombane nim de obitimi ye nabi sika betuma won sam sesi a e ya bedu ono mo boapa na o ma ho awe bibia be bom se na be wonya loro fe kura mfama we reta so bra so we niska kwa ko bosia na fa ka na be Mpaebo no bi e na so Mpaebo na enso Mpaebo ni bia ekutia wono Onyankopɔn fa Mpaebo no mutumi so enyimfiro so ishaka ba de da amen wase jawo se de bai wase na osiri se Nyankopɔn se osiri Nyankopɔn se
Senka usrame. Senka usrame. Na watra masiem. Na watra masiem. Na unsa dimachi. Na unsa dimachi. Na wama boni bia mayame. Na wama boni bia mayame. Na onyankopon amade wo sere ni nyina ba. It is just to try na makobo mpaye no. Onyankopon so tie ni mpaabo. Ema omame ensemu anu akato na brabo so no. Mepacho bibiri ifiri ho. Ifiri ho. Yobu wonu a ne maame ankasa kora na eha no. Ono amaame. Yes. Oba bi odi no be kofie bia ne maame so wompe. Bra, what is abompa ye? Maame wale wo. Ebia na maame ware wo huhumu. I'm telling you. Yes. Wanu na chim wo so betimi ayaw. Yes, uju maame di. Zujini di. Isaka eskuso di ya. Amen. Yes, uju papa di oyoba. Ana mempe oboa. Oboa. Aso da na obi no abeda eye ono a. Ono a. Obetimi ayaw. Se da be ye no munya bi empie mfama. Isaka eskuso di da. Amen. Yes, asase wey demons ate pese na omu kuti ani pantino Yesu so kakasa bi kire se esisi yitumi ya mpabofo. Luke chapter 18 verse number 1. Empabo enfaso bebrewom. So bi utumi ya mpabofo bia no me pacho bebre e ma utumi bi nyankopon. So just say yes. Empabo mutumi ni bi na me ka cho no. Je mpabo tumi etumi ma bi nyankopon. Afei esa di muaye ba. Ana asama wunyini wa huhu. Yes. Jameso amen. Amen. Luke chapter 18 verse number 1. Yes. Na obi won befu fobiri tira won say. Ya pa Yesu so ni pehia no. Anu obu be ka tira won say. Etwase ni popo mpa da wo mere ho. Etwase ni popo mpa ya da o mere ho. Etwase. O Kristo ni a wo tie me na wo hwe me. Utimbo mbae. Ontimi mbo. Also abaji Yesu Kristo di akwanche granye bi da. Dry onye bi da. Praise God. Amen. Na ebeye den wenya tumi etimi no oponsema di asie. Ontumi nya. Mpabu tumi ade nyina yo. Amba. Eti ade bia na etito. Anu asetirem, anu abrabom no. Otweli bonya gopo do ba ku Yesu Kristo. Ame kwase emfa bra nanim. Na onyi nso pa bani bia mfiri so. Na ba ne screen asen free sesia. Yes. Na break so enkrofo nchai. Na enso pa bani a abusuamu nume, abusuamu nkonia. Ade abatoto so ano. Onyankopon nyini mfiri ho. Yes. Jameso amen. Amen. Na obu obebi de tire won say. Obu obebi de tire won say. Etwase ni popo mpa da wo mere ho. Etwase ni popo mpa da o mere ho. Otumfo bi tire kro mi mo. Otumfo bi tire kro. Anu so Nyankopon. So Nyankopon. So mfari ni babia. Mfari ni babia. Na okunafo bi so tire kro ni mo. Anu okunafo bi so tire kro. Na oba ne nchen say. Oba ne nchen say. Bo atanti mi firi matamfo nse. Atanti mi firi matamfo nse. Na wampema ne tire kakara. Na so otumfo na mpema ne kyare. Na akire o kan tirim say. Na akire o transi kan tirim say. Ni so Nyankopon. Ni so Nyankopon. Na me mfari ni bade. Mfari ni babi anso. Enso okunafo yi ha wo ha minti. Na so okunafo ha wo ha minti. Na bu atema ma no. Me bu atema ma. Na wamfa ne bo ba ha da na me dwa me ho. Se dia ba ya ne ba oba de bia no fa me ha ma dwonti. Yes. Yesu Kristo ne kan sa na ya bebo yente de oka so. Verse number 6. Yes. Na Awurade kan say. Na Awurade kan say. Munti di otumfo a ontini yi kan. Otumfo a ontini eka. Na Onyankopon. Na Onyankopon. Say woto ne bo so tare won so a. Woto ne bo so tare won ye won so a. Omu atanyi won a wayi won. Hallelujah. Amen. Ebia na wo hwam. Ba bia ne won ma wuntu anamo nkobɔ mpae. Ye ba bi ho ma Satan ete ho. Ye waso da bi won ma wura mu a wo ha no eye double. Because ye wasofo bebro makotu nduro. So just say ye wasofo bebra ekwan mu nam so enye kwan papa. Yes. So just say enti ama wo ha no doso emo ba mu. Ebra Onyankopon asato no ebra nini a oba mu adanse. Sokoba wood village True Faith Church International. Odifo sofo Jacob Bache woni na dwuafo ani afofo a wato nsade afo omo a omu ni pa boye ba ye no sister brother odofo me pacho wo fa hu be wure mbi wate na yentre na me na sinsu Ishaka ba de da. Amen. Wose na munti di otumfo wantin weka. Yes. Yes. Verse number 7. What was I? Na Onyankopon. Say woto ne bo se kyere won ho so a. Woto ne bo se kyere won mo ho so a. Omu atanyi won a wayi won so fre na wiane na tono ana. Omu atanya de bai. Anyi won a wayi won so fre na wiane na tono ana. Hallelujah. Amen. At this time, yeah, we don't fast at the bend, yeah, bay. Uma ke kabro for sa. And then one say, train ya bra bonko a. So am pa bonka ho a. E beden what my day. Ntimi. Na so be hwe wuye, ana wadwan kra betima yem pa bo, ana ho anwan. Eye. Ubetima traduma ma yem pa bo. Nanso
deɛ ɔburu nyame fie ade ne nsɛm kɔto nyame anim no brother ɛnyɛ wo a wɔte w'adwuma mu no ɛyɔnko no ɛti na wɔtwe mpaabɔ a yɛbɛɛ no gyadeɛ woyɛ bia gu hɔ na deɛ tete wɔ abrabɔm deɛ de wakoma soɔ na wopɛ sɛ ɔtu ho anamɔ no fa bɛwura mpaabɔ no last year deɛ na ɛyɛ na dansie sisi mu nyagorɔ bi na meka hyɛ you shall go about it. Amen. I want to say now. Verse number 8. Yes. Na mesemo say. Obebu atangene ntam. Yes. Hallelujah. Amen. Eti nyame fie sa wo kono ko bom paya adanse na odi firi woko. Etorofo o ma bibi antwu se akire. Baby. Me se Deɛ Mpaebo Tumi Yɛ na me ka kire no. Owura bi so no yo henkase. Amba. O da ko sa. Ana message bi ba, message na ba na ya awreho. Etu tianamo ekobɔ mpae yɛwɛ sɛ onyame tie no a Isaiah chapter 38 verse number 1 True Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village Uti branch ana motie nka no odifo sofo Jacob Bechi so pani baabi a wo bia nyame hwa amen yeguso a yɛbɔ asɛmpa no dawuru ukure bia yɛ mpaabɔ efiada watch night meme Daniel ya sɔre enti ebra eguso kasa no number na desk ni ase no so wo hwɛ yɛ kira kwan ya frɛ number ni sesi a na ani asopani ni nkomo emfa wo ha ho na ebobo a ho bepiem ɛwɔ mpaabɔ kɛse a ɛbɛn mu na yɛbɛ wie mpaabɔ no sɛ adansi ebesisi no because mpaabɔ no nya mpaabɔ sɛ yakɔ mpaabɔ yapɔn nabi utimi bowura asɔre fie bim no anse akoto ne abompa no direction mi abon nyangopo enwani o enwani ukɔ ne nase sɛ direction bi pie direction be mu akodi yie direction a ebie kwade ama yes James amen amen yetu do atwako Isaiah chapter 38 verse number 1 what was I na enani mu no Ezekiel yari owuyade wo yi Ezekiel yari owuyade na Amos bo odifo Isaiah ba ne nkyɛn Amos ba odifo Isaiah eba ne nkyɛn ebe kese no sɛ sɛdi onyankopɔn sie nie sɛ ofie nsamanse na ubewu unyankwa verse number 2 yes ɛna Ezekiel dem ne ti ofasuo no na Ezekiel te sansam no yes ayene kraya yes ye efia masie kasi amewo adan ya matoto ene nsase amewo nyina mebewu eja ho nto difo ne ka kere se nana baabi adunu wunya nkwa ekuru na ato nan no wo ye dedo bekọ asamado ti de be na wachinya basanti no hyase na ye wo amba na wo ye de ubewu hallelujah amen ya na ebinum ka se ai nyankopɔ de oyi kira no asɛ no saa kasa nkabida oyi kira no asɛ no sɛ nyankopɔ be yi kira asɛ no a agye sɛ ɔyɛ mpabɔ amba eti mu asofuo bi ɛni nipa bi kakyɛ mo sɛ onyankopɔ yi kira no asɛ no sɛ wonto wɔn nam ho a mepatwo bebree ɛmfa ma wo ya no atiada nyame yi asɛ no kwa de wasɛ no wotetetete saa na ka kokono wotetetete saa na bible sia na wantiwe ntua na bɛkye no yes so onyame ka bibi afa ho a ayare montu asese wutu akɔbɔ mpae wobɛtumi hye obu ɔkwan so na ka kyerɛ sɛ sister say bra say wakwa sɔre fie sɔfo bi aka nkɔmhyɛ bi de akyerɛ wo sɛ wanya ho mpaabɔ a ɛmfa da baby eti ebiru mu a mutu nyame na sɛ mutumi nya mpa yɛne ne kumu no mo sakra ma adwen ɔbɛyɛ mpaabɔ nti wase nyame asɛn na wie yɛte do atwɔkɔ Isaiah chapter 38 verse number 2 what was I na ebra Ezekiel tin semi no Ezekiel tin samro odane na ni kyerɛ ofasuo no odane na ni kyerɛ ofasuo kɔbɔ mpa kyerɛ Onyankopɔn na ɔbɔ Onyankopɔn mpa sɛ awurade Onyankopɔn kai sɛ de manante wɔ no wɔ nokure ɛne akoma edi mu na ma yɛ de yɛ wɔ ni so na Ezekiel yɛ suwasuo kɛseɛ na Bible says Ezekiel wɔyɛ ahenkɛseɛ su yes mu fu Onyankopɔn wɔ mpaabɔ mu no ɛne no aduro Onyankopɔn asom ɔdɔfo a wɔhwɛ mu Kintom TV so ebibia so sɛ wɔne afudu Onyankopɔn anim ebibia so sɛ mepatwɔmpa bɛfudu Onyankopɔn anim na ɛyɛ mpaabɔ yes ɛyɛ akoma bubuo sɛ wotina fie yɛ mpaabɔ a obi kora bɛsɛ wo mpaabɔ wotina dwom yɛ mpaabɔ a obi de abufo ba bɛhaw ɛno ti ne yɛkamfo True Faith Church International program kisiye adama wo sɛ bɔmɔden ne tua na mo na bra bɛda sɔre fie hɔ nyame tumi nyɛ ho adwuma so that's yes ne Onyankopɔn tumi nyɛ ho adwuma wo ba adifo hɔ
nyame nkurɔfoɔ kronkronfoɔ hɔ gya hinta gya ma ɔhaw no ba no onyankopɔn de ne tumi bɛfa adifoɔ no so akyerɛ ama ho akwankyerɛ ama ɔkɔyɛ ma ɔkɔdi yie nhyɛ nka ɔba de din daa amen ɛtumi ɔbonsamfoɔ ma wɔ so hyɛ ase no bɔbɔ ho na berɛ bi aso sɛ onyame a wodi n'akyi na ɔbɔ ne din mu mpa yɛ akyɛ no ɛberɛ bi adu so ɔyi nsupa bɔ ne bifiri so nhyɛ nka kristo de daa amen waso bra Isaiah 38:4 watwɛ sɛ ɛna wɔde asɛm pa Isaiah nkyɛn sɛ sɛ awurade asɛm ba sɛ nkyerɛ sɛ kɔnɔ kɔka kyerɛ Isakia sɛ sɛdeɛ Onyankopɔn sie nie wagya David Nyankopɔn matie wo mpaebɔ mahunu ni suo hwɛ mede mfie du no mɛtoo na so na mɛte wo ne wo kuro afiri Asiria hene nsɛm hallelujah amen onyankopɔn asɛm a ɔnam odiyifoɔ no so ka ne bɛm ɛto hwɛ yare a na ɔna yare no a onyankopɔn kyerɛ Isaiah direction so ɔnkɔte ahabaa bi na ɔmfa mɛtare kuro no so ne kuro no bɛwu ekuro no amu nti mpaaba a yɛyie kwasɛre no a yɛhyɛ aseɛ no direction di kae yes tie ne yie direction akwankyerɛ a yɛyɛ de wura mpaabo no ma kwan mu ada hɔ so ɔte aseɛ yes na anadwo no kwasɛre anadwo no yɛyɛ deliverance wura direction saa hɔ a yɛbɛyɛ na efiara anadwo no so ɔte aseɛ na ɛno nso akwankyerɛ twa to a ɛde mmurunkum atade fitaa ɛhyɛw ama ɔkɔhim wɔ frankaa ɛwɔ abusuam ɛne borɔno no waseteram akyerɛ nipa ama nipa hunu deɛ nyame tumi yɔ ɛno nso yɛde agu akwam ɛti ma bibia nsi wo kwae namba ne da screen no so no frɛ n'agye program no nkyerɛmu ne baabi a yɛwɔ na bibia nya asomdwe nhyɛ nka ɔbadeɛ ne daa amen ewiase obi haw ne obi haw yes ewiase obi haw ne obi haw Matthew chapter 26 verse number 36 ɛkyɛ nam de masɛm de ba na wi abere no nti ewiase obi haw ne obi haw enti deɛ wonim mu no wankasa na wonim mpanimfoɔ se deɛ wɔda no gyem ɛna onim sɛdeɛ ɛsɛ hyehyɛ no fa ɛti mu obi ntumfoɔ nka nkyerɛ wo sɛ ɛnkɔ mpaabɔ wɔ mu kuro mu mfiri nyame na ho ahoa wodi agorɔ a wofie bosom wofie abɔnsamfoɔ kɔ akɔhye obi mu abɛsɛ wadwene gyeme so amen ewiase obi haw ne obi haw yɛnkɔ Matthew 26:30 yes ana Yesu ni wondu baabi ofo sɛ Gethsemane Yesu Kristo bɛwugye yɛ nkwa no ebere bi so ma wura ahohiahiem yes te ba woyɛ ne ba no so no wotua no mo sɛ ɔkɔkɔbɔ mpa yɛ kyerɛ Nyankopɔn ampa brother tuana mo wote ɔrɔfo wo hwɛ me sɛ ɛmfa mpabɔ ni agɔfi sɛ tumi wɔ mpabɔ ampa Ezekiel yɛre wɔ yɛde a nkuo bɛwuo akɔ asamado no ɔkɔbɔ mpa no onyame sane no yes Jabes na bɛbɔ nyinaa sai wɔyɛ bibi a nyɛ yie wɔtua no mo kɔbɔ mpa kyerɛ Nyankopɔn mpabɔ mu tumi pie kwa ma no ɛma Jabes ɛbɛyɛ ɔnonyamfoɔ abusua kura hyia yɛn ka wɔn mfa abusua ma ho wasema wo ka nyina nyansa sɛm baa nanso ɛyie baa wo ne yɛde wotwi nkonnwa kɔso kapre no wata so onni kapre praise God amen yɛnti do atɔkɔ first time at 36 watɔ sa yi ana Yesu ni wondu baabi ofo sɛ Gethsemane nti Yesu Kristo fa asuafoɔ no bi ka ne ho ɛbɛwura Gethsemane na ɔka kyerɛ asuafoɔ no sɛ wontena sɛ wɔ ha na mekɔ no hɔ akɔbɔ mpa yɛ ansa na ɔfra Petro ne Sebedio ma baanu ka no Yesu Kristo ɛkɔ no ɛne ɔfra Sebedio ɛne Sebedio ma baanu John ɛne ɛhwan yɛ Petro ɛka ne ho na ne wura fiti aseɛ hɔe na Yesu wura fiti aseɛ hɔe na ne ho yera no ana ɔka kyerɛ wɔn sɛ awerɛhoɔ sɛ mekra so de kɔ wuom hallelujah amen ɛtɔ da na yɛ ɔsɛ kohu kura firi wiase nomaduowu wobɛ wiase bɛyɛ dɛn hallelujah amen ɔdɔfoɔ mɛ nkuhu ne da so ɔhɔ deɛ wonamu biaa no ɛberɛ nini tuanomɔ no brɛ mpabɔ no bi wate yes na ɛbɛwie mpabɔ no mena meka hyɛ wo nkundiɛ ama a ne nkɛnyi nyame nkurɔfoɔ nti ma bibia ntwo sa akyire gyeme so amen sɛ yɛ Nyankopɔn yɛ bɔne din no ɔtumi sɛ wɔmu ne nsopɔ bɔne bi afiri yɛ so nti manyɛ akyi ɛwɔ baabi a wote a wohwɛ me nhyɛ nka ɔbadeɛ din daa fa so bra Matthew 26:38 watwɛ sa yi ɛne ɔka kyerɛ wɔn sɛ awerɛhoɔ hyɛ me kra so ade me kɔ owuo montena ha na mo ne me nwan wo nti meda me na me ku so wɔbɛgyaa me matera visa ya tra nipa na wɔbɔ me sɛ wɔyɛ bi a ɛnyɛ yie nti wɔ so ɔmmoa me biam ɔdɔfoɔ ɛntena fie wate deɛ tete wo biaa no fa bi wura mpaabɔ no wate na ɔsɔfo odifo gye kɔ bɛkyi ɔbrɛ ne adagye o
onye yimu onse nipam jeme so amen se de wutie biara so be pem kwa dia ya do ba ye mpaabo konyamianum abisa yehu Nyankopɔn yenti a ɔhaw na aba na ɔde ho kwante aba amia ye amwa de ho jibro ni Inshanka Yesu Kristo dey. Amen. Aso be we. First time at what was I? Na Yesu ko na nim kakra de nim ko butu fam bonfire say. Yesu ko na nim kakra de nim ko butu fam bonfire say. Meja. Senke betumi a. Se betumi a. Na kuwa isa me ho bo. Kuwa isa me ho. Na so enye se de me pe. So enye se de me pe. Na se de wo pe. Se de wo pe. Na obasuafo ne nchen. Obasuafo ne nchen. Obohuru se wada. Obohuru se wada. Anu wo se Petro say. Anu wa kache Petro say. Want to minimum one don hre baako. Hallelujah. Amen. Ohanu na Petro so. Tinwanda. Oh baba hintas me room. Yes. Enye no na asamato no. Nti enye me ne de me ha mo sa anya dey. Una dia. Sisa, odofo brother, wona nu nje na mu o. Etu ba de dankrofo nche sa de akogum. Asasa wo so ye family. Yes. So ta se, obu okura wo pankonku de nyame aduma be ye mpabo no bi. Jame so amen. Amen. Obi ha nyi obi ha. Yesu Kristo de na ni atomo so. Se Peter me no na ekoba. Musu ohiamu ba bia mo meko bia mbedimachi. Nti so aba na mo meka mo na mo nchechire me were. Na mo no me mompa na mo nsire bi mami amoba ya amadeda. Yengo na obasuafo ne nchen. Obasuafo ne nchen. Obohuru se wada. Obohuru se wada. Anu osi Simon Petro se. Wo kaji Simon Petro se. Mo tumi ma nwa don hre baako. Mo tumi ma nwa don hre baako. Mo na mo mompaye. Mo na mo mompaye. Mo ankonso ho. Hallelujah. Amen. It is so nipa bi anaso obi etima nyampa bofo a wakoso ham. Na so ranso beto no untumi mpie. Mr. Kristo ahodi nyomu. Eti Yesu Kristo ru se wo hanu a eba anu oten. To buru agasamani tuo mo koba mpaye anatwumu ni nyina. Asi Onyankopɔn tumi anything se obetime di nkuru watamfo so. Eti odofo ebunu nti mitame nsam no so. Kristo ya aduma na otwe se ne yebesa beto aso. De me pesa me kechu nyina ne se Onyankopɔn mama yakonya se yamra ne ncha make hia de mfankyere no. Yes. Ehia de no ayede kyira no no mpaabom. Also ko tufuo bi wa na se ya before so betima ko wo lete. Enti mpaabo no Kristofo lete. Mpaabo no ya dodo anya Nyankopɔn mu gidie leta. Onyankopɔn fa so em ya de sedi nanim. Na onam Yesu Kristo mu gya so epa wo gye de mai. Eti mento masem subem ebre no nti. Eti nyamoma ne adofo no mpaabo nyoma bebre. Ema wo bi nka nkyerɛ sɛ mpaabo ntumi ade nyina yo. Je wonam no wonawunim. Yesu ko ba mpai no Peter no mada hate because enyo mo problem. It wonanim dia wonam mu. Wonam no atete wonam mu. Ja bibia to na on the 6th April akopim on the 12th anopawiane na dom mpaabo ayaya no. Eni mo kwankyerɛ be wuram no nyame no nyam tumi nadi. Ishanko ba de ba. Amen. Bompa ya mento aso biem. Nyankopɔn ne abankɛse do wase hye wonu nyam. Wonam akomi hu sɛ tumi wɔ mpaabom. Te koso aken ho na amane a Satan ya tuo so ye firim na ye hye wonu nyana kai otumi nti mo aso de dum hyira mna so da. Amen. Amen. Nyame sha odofo a wo hwɛ ye beautiful lines no atum no kware gide asafo Kumase Sokobai Wood Village Bola Janshe na anopai ugusu a utie onyame asam enti numbers no a yede fa afrefo no ene da screen so no ubetime afresisi abawuram yeba peke wo na ye no atwetwe enkomo ubetime abawuram na wafre ye no ebedi enkomo yekoso aka wo se eye aboka baso ewo Sokoba Wood Village Kumase Sokoba Wood Village na ba ko pe Bola Junction ena ye wo enti bomade na esisi ho. Hello. Yes sir, good morning. Hello. Yes sir, me pastor, good morning. Morning. Na pom to say. I'm here tomorrow now. Me pastor Bob ko me enti en free baby a o kasa free. Me pastor me kasa free Bokrom Estate. Me pastor me do for me enti we. Pastor say. Me pastor me enti wa no pay. Me pastor me tie program na me pese me contribute kakra. Mo ye da se Nyankopɔn ensure. Edi kan so for me bo abasota. And I'm not so for me bo abasota.
ase mentie ho me kasa fa phone so why na Jimmy can say hello Eba show dini baby akasa free Pamechoa sinjiro amino anope doctor yehu awonhira wo pa ampa mpaebo mu wetumi amen mpaebo se ya na yehu anyankopon nam so ma mi ko prophet enne me se ase me yare wo enso enne mpaebo mu ntime se ase a na me nhira wo no nso den Amen. My peace yada se anope ene adansi awodi obetime afre abaso number no na ewo screen no asen hello good morning you medofo udini baby akaza free me kaza free bawi isi reje yo me bacho mi entie we Adose me bacho yetie o why dear if da o me show pa my dear nyame hira amen erade so insha obetime afre ye besre yana hello ontime nyina so ye besre eye ahwefo nyina ne se me pacha wo fra na wallo waye u TV set no e de amaye no me akasa fa phone no so hello good morning hello yes sir good morning hello good morning hello oh ontime nyina so yem for hello asuje Beyond council in Pedia. I know some pie, but dear. Who a town free or best sell. oh and I bought dear. Here, send a penny na sorry. And who bet me cry community be a no akotono abokakra no correct na we so she say no nyame adifo ne nyame krofo a enwosra wo so papai ebusuan konua ya ye janom ne nana no akofa betu ye so a ye branch ni masu na nka o ma papai konua muni ni ye munu ni nyina free ye so correct itigana ma ye nyina free ni nkyira sokoban on the say sepo ni enko eja Ewurade nkwaje yen yenya ye fa ahodie pese Ewurade nhyiram amamo sranya amen ko so mi ensempa no mamona monka akra ayira enya nkwaje ewo Yesu din bye bye amen mame mame poma nyakopo enjoy yeguso e fa afrefo no yemfa last one hello yes amame wudi ne baba kaza free good morning. Good morning. Amino. Bacho mi entie we. Hello. Bacho kasa free kwa ngoma. Me bacho ma me mi entie free kwa ngoma. Papa we dey me tuna free na mbo abasu. Hello. Ya me bacho yete onka pa. Upon a mention of Amen. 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 Social. Amen. Yes, yesterday I don't want to be now on a manager. Amen. Mame nyankopon inshallah yentime mfa afrefo bia biem se wantime angura mu afache ebre no etia nyame adoma na otwe se na ye ba beto aso ye da dofo mu nyina ase ye ne amote ye nkan ye okuma se sokoba wood village
ɛyɛ Bola Junction Otehene asase so ane yɛteɛ ɛyɛ odifoɔ Sempakani Jacob Beche ɔne ne kɔfare baya Awurade nam no so abɛsi asɔdan kɛseɛ ɛwɔ hɔ a yɛbɔ Kristo din ɛwɔ no kurom enti dodo a ɛgye brɛ etie nyame asɛm ɛna no pɛi yɛto nsa frɛ sɛ wukuada wei ne wukuada biara no yɛguso a yɛyɛ mpaabɔ ɛwɔ hɔ no pa no nkro ne ahyɛ aseɛ na ɔmiɛnsa ne apɔn efiada bia yɛ watch night ɛno nso anadwo no ndu ne ahyɛ aseɛ na ɔmiɛnsa ne apɔn memenda ɛna ɛyɛ anointing service enti wuni asɔre bia akɔ anaasɛ wuni dwumadie bia dia sɛde yɛhyia ɛbɔ yɛmpaeɛ anaasɛ yɛdi adwuma no na wodɔ ho aba bɛwuram na afei program no a yɛguso a yɛbɔ ho da wuro no sɛdeɛ yɛhyɛ aseɛ no yɛnan so yɛ no kɔ so a na ɛboaboa ho na ɛduru a 6 April mepacho bebree bepiem ewo Kumasi Sokoma Woolwich number no ɛna ɛda screen aso no fa number no sesi a na ɛgye program mu nkyire mo ba obenya baabi ada nanso obenya baabi adware ayi bibia ama Onyankopɔn nso so nkunimde aba kana hyɛ no sɛ kwesɛre no pa na yɛ mpaba akwankyere dikai a yɛbɛyɛ na nadwo ɛyɛ deliverance nneɛma na ɛdeda wo so no Nyankopɔn bɛfa no nko adifoɔ ne adwumafoɔ so awosu no nyinaa to agu na dwada bɛtɔ mpabɔ no so ɛyɛ brada mpabɔ no bɛba so ukuara na ɛyɛ adwuma ne mpɔmpɔnsoɔ ukuara no deɛ akwankyerɛ a ɛbɛgu akwam ama no ɛnya asɛnketewa ɛna akwankyerɛ nyɛ sɛ afei na wobɛtua sika ne ayama wo dabi ɛnte sɛ asɔfoɔ no binom wontua sika ne ayama wo ɛyɛ free nti babere no bɛpiem so ɔde aseɛ na Onyankopɔn fa ne nkoa so ɛnyi nso pabɔ ne firi na nso ɛde ho na senti Onyankopɔn bɔ ba asase we so no enkunumdie entime mmra efiada mpabɔ bɛtoa so na efiada nadwo yɛ wie dwumadie no kura the Two Faith Church International Kumasi Sokoba Wood Village within asase so Prophet Evangelist Jacob Beche on the adwuma for 6 April to 2025 year bepiem na omuni pabo kesie be wuram na onso so usunya enkunumdie fa kwanya so match House of Penny Nyankopɔn enhyira aye mame matabachi Nyankopɔn enhyira no kwari gira asafomba mo wo bete asase zu nyina ye Wood Village asafomba echia mu nyina Nyankopɔn enhyira mo na otwe se ne ye besa abehia ne yaka anyame asem bye bye. True Faith Church International, Sokoba Wood Village, First Bola Junction, Otehene asase so. Ɛhɔ na wobɛnya asomdwie ama wo kra. Abusua bi wɔ hɔ a wɔn mu nyini nkyɛ. Ebi wɔ hɔ a awɔre anim. Abusua bi nso yiedie abɔ wɔn. Ne nyinaa fridie